Yo nyamema ene adofonoma yene mo ahia biem. Safe no abedwane ene Salvation Hour ejumedie so na oguso a utie no. Sanetie. Yene Kristo akwapam se de bia no. O manetu asundwe mu a. Yebeba life Sanetie. Na yabeka Awurade Yesu Kristo ho asem. Enipa ade achi ade san nyina no na unkwanfie na esote kwasem enti onipa unkwanfie so ti nyina no na jese wo ben owu anesha jisanse owu da o ma da samanti na ehu behia se yade abrabo papa etrasa asiso serba ya de dia chire no Kristo nso obehu yemobo ishanka obade de Amen. Dodo a ehwe wo TikTok yade Kristo nsam chia achia mo Sanetie. dodo a ehwe wo Facebook YouTube Kristo nsam chia mo nyina Amen. bodofo bia ma ne se djumedi a yedie no Salvation Hour djumedi na duru so Sa. nti obi antim ma join na bibia enya nkoso hallelujah Amen. aye nyame asem ni nti no ene yebebo mpae ti babo na chine na dia nkonkro wo maye no yesai ede atoaso nti yona Baba. adana ma fe ko babo Baba mje bompae. Oso ni asase wo nhia nka wodi. Amen. Yeda wase enkwane ahode ni pempem so adum ko abeduro. Esrepa wo Joseph Aboniche. Ebra so se aka otumfo Nyankopon no mu asem. Esrepa wo asem ne be ma ne makwama ne me na djuma. Asem so twa akra ma hunu di. Ensencheni bi asese asem ti akire no yenya ne hu Nyankopon ma ne mbere mu sa. Otumi nti bedi hini ne nsi ye enye ho. Amen. Amen. amen very good yada se yo nyame ma ne adoforom enanso so owura Yesu Kristo ayi adoye Sanetie. eno a yeba ye osuma ye Sa. ema ye de asempa no ebai Kwasem. yesese Kristo fe so ka bia no ofa ye soma ye kan Sanetie. enye se bia ye ni dwumadie bidi ntine esore ya ne abetena ha Ebida. hallelujah Amen. owura bi na asoma ye Sa. na de osoma ye no one bo wo Sanetie. ono bo ade nyina Sanetie. ano ose akaka kra bi na ose ba ne ma ye tosumienu Kwasem. Pepe. ebufu ode ba na no ode Sa. nti yamoda wuro na yamo omani nyina kokko Kwasem. sede oti boni mu no Sa. onsa kira nadwen Sa. de oti tre ne abrabo mu nso onkoso nkonani Sanetie. hallelujah Amen. agaya krabi na ewiase awiye Aba. aba Sanetie. njorofo a me ne wahia e media no so Yes. nyame nyansamu anu ama technology no atrete ni tabamu Sanetie ba. zerebe ya adaachi obuni pa atan ya nipa ntimi nya azembi anka Sanetie. Kwasem. ho TikTok wa ye kanyamsem ho Kwasem. Facebook ye kanyamsem ho YouTube ye kanyamsem ho hallelujah Amen. all the media Sa babia. including Kamu Sanetie. Ekenya miasem. Mantamu Ya kaya miasem. hallelujah Amen. omana awote so no a asore na awoko ni bi ni wo no wa asore da awoko no omu ya asore wo media so Ai. Ebe media so. nti be chese atebuda obi ani anu yi o Sanetie. yes obi ani anu yi Yeah, new question. njorofo a me ne wahia Yes. ebe beta ma o se obefa Kristo asem yi Sanetie. na ode abobra Kwasem. Kristo fa bone nche Amen. eno ano ye bai Sa.
afei no adwane a salvation hour sanity with evangelist Ojera sa and the crew and team you Kumasi Sokoba Wood Village sanity Bola Junction True Faith Church International also for Udifo Sabakani Jacob Bechi na safo ma ana ene anwumre ya no wahia sa obetimi ni abaya asore ochinu kuo kwasam ye wa ha ye bom pae sa sanity if you be watch night me dan na ye asore shanka oba de dey amen eno ye no bedi nkomo yes na eno asemu ade ba ye no ye to dey say je abraba wo boy ura Yesu Kristo oka ho ana asemisa abraba wo bono Kristo ka oka ho de enwo asem na ye de ba sanity ena so de asemfo frashia no sa di sele de bia na ye hyase a meka no bomade se ubebie wa adwe no wakomam sanity na asem a eba no watie ni sa udeta so a predata tobi hallelujah amen vise ensem na eba no ikura nkwaje Kristo fa bone nche amen ena anumere asem a onkonkoro edi asoma no yato din se de eye ne se ogira ho no onhwe yie na wanhwe ase sanity ya mo mpe ne brofo mame de eye no se ogira ho no onhwe yie na wanhwe ase yes nshanka oba de din amen saka sawe ekomani pada seni bia sanity titi onye Kristofo kwasam pa hallelujah amen ya na toda ehye Kristofo binim adwene mu se Kristo wu obewu ye no sa owu ma ye bone preko nti metima trenya me fie ade bone Kristo moja ni nti da chimese nyankwaje because of the Adam grace hallelujah amen so life for us na machia me se topic maturi se dia eye no se ogira ho no onhwe yie na wanhwe ase kwasam hwe se wanhwe yie na odi nyama bi di agoro ewo Kristo sumu a sa agoro bediu kurepa agoro bidu bebre wo Kristo kwasam o di anigye sa ena ba Kristo fie sanity o de awon keka kronkron sa ena be wura onyame mu kwasam nanso ye kasai odafom tim tofom team number 4 ka kasa bi se abo osoro yes se wotofom se kinkire ya abo abo bi atime boni kwasam pa kwasam hallelujah amen ana we ya driver ni na o ka ekotim atechemu a e ma na chiro driving kwasam ka fa ha kebabu apa ka de wura ha driver ha na se nka utia brake kwasam wantia hallelujah amen sure ebra wo ko se nu a ya jije oyoyo no ensem de akiri sa ti asem ni semasa maturi se dia ye nso ogira ho no onhwe na wanhwe ase so wa ba Kristo mu a orofo ya brebre o boko ya brebre sanity boko ma woni na ho kwasam nenya nifre mu anifre sa anya sa na wodo wonto ugira bi a o so na ma wura fi wuse kinkire samato Satan betwa wase vom
nhyɛnka ɔbaade yɛdi amen nti na no ɔsomafo Paul ɛka asɛm bi de kyerɛ yɛn 1 Corinthians chapter 10 verse number 12 ka wɔn go a ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Soko by Wood Village Bola Junction ɛna wote yɛn nkɛ wɔ live no so a power tap the screen and share the live video with others for us. When you are watching me live from Facebook and also on YouTube, yes, you can also drop your comments and then share the live video with others through your WhatsApp platforms and all the rest. Yes. Hallelujah. Amen. Let's hear the word of God. Go. Yes. What the Bible says. Let's hear the word of God. Dear Ayenu say, Ojina Hono. Hallelujah. Amen. Tie ka sani mami good evening dia eya no say wajina hono na ya say ano Paul kire say ai won na wo say wajina ho ono anyintum ai ono anyintum onhui ti asem sa dia eya no say wajina hono na ya say won na odi wo wajina scale bi so ai semetene wo ko so otene ti asem ni ai wọ́n adó hu ẹ̀gyina ọ̀ sọ ọ̀sọ́fọ̀ wọ́n adó hu ẹ̀gyina ọ̀ sọ ọ̀sàmpakani wọ́n adó hu ẹ̀gyina ọ̀ sẹ Kristo dùntùnú wọ́n adó hu ẹ̀gyina ọ̀ sẹ Awurade afina ó yẹ ọ̀ṣà praise God wọ́n adó hu ẹ̀gyina ọ̀ busuam sẹ ukọ jidi kọkọ ònkọ àná akọbie ti asẹm ni wọn náà de wọn gyina hɔ ama abusua ne nipa bi ahoro sa wọn yɛ Kristo ni okɔ Roman okɔ Methodist otimi kyerɛ mu akyerɛ mu sɛ yɛn deɛ yɛnwe aboɔfuru mekyerɛ kanteɛ sɛ ɔgya seɛ menwe aboa ne tɔte mu mpaeɛ wọn na wọn kura mu o wọ́n wá dwene saa gyidie na wọn kura mu ɔde ti Kristo fie no Paul sɛ wɔnam Kristo asɛm nka nkyɛ ɔsa enti deɛ ne sɛ wɔgyina hɔ no ɛyɛ ne sɛ wɔgyina hɔ no wɔnhyɛ yie no wanhwe ase sɛ yie ana wanhwe ase sɛ yie be careful ɔnhyɛ yie na wanhwe ase yẹn sẹ ogyina hɔ no ɔnhwɛ yie sɛ ɛbɛyɛ a na kyerɛ sɛ sɛ wɔnhwɛ yie a wobɛtumi ahwe ase ɛdɛma sɛ gyemɛde to fam ɛda fam bɔkɔɔ tie message no ye ɛmpɛntɛm dwam nkɔ Awurade asɛm sɛ deɛ ɛyɛ no sɛ wɔgyina hɔ no ɛyɛ Kristo mu asɛm jayɛn so gyina hɔ no ɔnhwɛ yie asɔreba ɛyɛ sɛ wɔ Kristo mu so ɔgya sɛ Awurade sɛ hwɛ yie na wanhwe ase Kristo som akwantua yɛatuo no baabi wɔ no ma woduru hɔ a atɛkyɛ wɔ hɔ atɛkyɛ wɔ kɔ anim hɛbe na ɛkɔ no ɛkɔ no baabi wɔ no ma atɛkyɛ paa baabi yɛ aforɔ baabi yɛ pepa baabi yɛ sane baabi yɛ kwayɛ baabi wɔ nso a emu ofu yɛ ɔnante mu a awirɛ sanson apia ɛne nkasa ayɛ kwan mu ma enti baabi a ɛyɛ toro no sɛ wɔnhwɛ yie na wowɛdwen sɛ wode mmirika bɛtwa mu a wobɛtɔ atakyi mu ti asɛm ni topic ne se deɛ ɛyɛ ne sɛ ɔgyina hɔ no ɔnhwɛ yie na wanhwe ase ɛna nipa bebrebe ahwe ase ɛwɔ Kristo yes asɔfoɔ binom asɔre nsɔrema binom so ɔgya sɛ wɔbɛhwɛ ani abrada me sɛ wɔtemi afiri Kristo fie o
kwasa pa akosama mfreni ho Aye. yes Okay. okori de ku ni sister Sanity. all because of say ni sister no na hwe wo Aye. di wo no hye osare onti ase duko janyame e be chadodo Aye. na fe na no na fe na ye fa jama bibia na nyankopon na ema menti ase wo wian ho nwa no kosama mfreni ho Aye. okwa no afa no bra picture ebla ni o wa de no Aye. o kwa no wa fa no bra de be picture Photo. odu anu awro ne mpaboa owro odafo ho Yeah. jeso odafo ho Me opa. you say what done comfort see the make no you serious Sa. ago odafo ho Me opa. odamo eya onana Abram. ayo okoso no odinachi na nantia ko wura son Aye. wa so ja se Aye. mo so o feri nyangopo Aferi nyame. kristo no wa hwiase Sabi ase. hallelujah Amen. paul said ya oyeri say Wojira ono. otira ono Wanhye. onhwe Wanhye ase. sa onhwe Careful. na wanhwe ase Yes. ahwiase be nipa o ye nipa no de ahwiase ban ye Aye. Pa. esa o shame na say kristo adom no bia so Yes. na obeye kristo ni a udi kristo achi a me pesa me de nyame asem se wadwene mo se ahwiase wo ho but se won hweye sa na wo hwiase a kwasa onyama me bere betima se kwasa bia be kachi ana ahwiase no a ya ka wo asam ha no ahwiase bu ho no mo a o hwiase ndimi nsori bi mu kwasa wuti so ru yes kwasa pa eno ntina Paul enam kristo asem so etuafo Otuafo no. sa ya wa ahwiase bu ho a wo so ye nyeye Tofo. etina mi ka bu ba se abosu to fo mo a Abua bia. obi atumi boni kwasa pa bia bonu bi because of sir ye oni ma bobre ho mo a no mu ye kristo fo papa Sanity. what on konkoro na share na juma sa o ye juma na sa anu wa me na ni ana ho Aye. ni na ho oba bi ayi na bo ho sa That one show. tini o Aye. oba bi ayi na bo ho me ka sai ontimi nsori nyira na so bi me so ya me se de ayi so ogina ho no wanhye na wanhye ase Aye. baki so mu a ahwase bo na so hwe se kinkire ontimi nsori nyira na so bio kwasa pa What of him team? so ja se Sanity. enti abra me kasa kire wo no orofo na wani na ho eyi ni da ho nyaduma obi yoba Aye. ne ba na oye no sa ono nso so onka bi nshin namfuguro ya namfuguro Mfuguro. danfo anu odidi ni namfufu achi sa anu mo dada no mo de smenlof emma no party ase Aye. No me. emo na asori anaye kristo ni ode mra kwa cheche wondo do kristo so aye no by force say oh Miriam yenwe we akọ obi ani Aye. de pa na danfo no di kan no one bottle anya no Anyway. no mayi ba kwa man sa oba fie ho a no hwe smenlof no no hwe na asori atade kwasa hwe no ku jai ho a no hwe smenlof sa no hwe babro kwasa na wakai dwumadi odi no onyame mu ho a no hwe smenlof na wakai da bi oson ye ho a no hwe smenlof na wakai preaching bi a kwasa ekọ so bi preach fa nsa ho so nya hwe venom kura se ay madam fukuro nu bi anya no kura de se menum kura obi ahu me kwa na mo me de ya ton wano wa yes yes Okay. wa yes Sanity. so ja se wo firi kristo adom na ali abai ahwiase na bebre anti sadi na chi ama ya kasa no Aye.
wɔnom bia no nti no watɔ nsa wie mu ntentan ma nnɛ ntumi firim wode apɛtɛse kɔntoa koraa si wɔn ma kɔta rɔbɛ so a ɔbɛnom no nyina watɔ mu ntentan wɔkyena ɔbɔ pono yes wade bɔba no nkyɛ amen obi yɛ aberanteɛ saa osi soɔmfa ɔba mpo da asɔm mfa bi da very holy saa de teɛ ana wamena ni ana ho so ɔde aseɛ saa ɛna kikiri ɔtetare ma ho saa wobɛyɛ kristoni a woyɛ bɛɛma a ɛnyɛ adamfo no ɔbaa wo nokwasɛm ne wɔnkono no sɛ wobɛyɛ kristoni a yes ɛnyɛ wadamfo no ɔbaa dabi wotiam yie wura akristofoɔ binom a motetare mmaa no ai wokara wɔse modeɛ modwene bɔne dodo petro ani gya hyia ɛmfa petro ani gya hyia ɛnhyia da yɛnti na bebree nsɔɔ dan mu no adwuma mo mpa mu da no ntasɛm kɛseɛ paa adwama ɔmo bɔ papa mmeranteɛ no ne mabawa no ai ɔmo mfa nyi agorɔ dabi yene mam kristofo nya sɛ bɔ ne nkyɛ so yɛ kristoni a metufo saa awurade asɛm sɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ ɔyɛ kristoni a ɔwɔ kristo mu no ɔnhyɛ yie na wanhyia se wɔ ne kristo so mu sankasɛ paa be careful paa ɛyie bɛbrɛ ntimi nhyɛ ɔmo so yie dabi ɔyie wɔ to bɔwura kristo mu wie a na ɔde kristo so mu no ɛdi agorɔ ai nti bɛrima bɛhwɛ na ma tetare no saa emu atifoɔ emu adwontofoɔ ai ɛne asɛmpakafoɔ wɔmo koraa deɛ ɔmo asɛmpakafoɔ no koraa deɛ neɛ nta hu ɔmo sa atifoɔ ne adwontofoɔ no sɛnkyɛne ne ntia wɔto dwuma nti bɛhyia na ne nsa hyɛ ɔba mɔtoɔm wɔwotwitwa pictures ɔne nkudu asa postu wobɛhwi ase wɔ kristo aberɛ a wokura wohu sɛ wahwe aseɛ nhyɛnka ɔbayɛri nti brother sister mentufo nwumerɛ sɛ kristo mogya no asoso a ɛna wɔbɛgya ne kristoni no be extra careful nti bɔkɔbɔkɔbɔkɔ saa fa bɔkɔkɔ na wo wɔbusua mu nyɛ bɛtu abusua ka nokora kyerɛ wo ebia na wowura firi ho hwɛ arusia wo firi mu a kristo wo mmɔbɔ ɛde adom akyɛdeɛ ama wo aduana na hwɛ agorɔ bi ade adom akyɛdeɛ no yisɛnka ɔbɔdeɛ ni hwɛ arusia wo firi mu na ɔkora wo ma me nnam sɛ ɔkyɛ aseɛ nkɔ ne nipa wotuma bɛtena kuro kɛsie mu nkɔ ne nipa wotuma bɛtena kuro kɛsie mu kwasɛm wo nyina gu akura ase wobɛtena kuro kɛsie mu wie yi a wone wiasefoɔ ne nam wobaa kristo mu wone wiasefoɔ ne nam ɛbɛye nhyɛnka ɔbɔdeɛ ni wɔyɛ kristo ne baa afei ne wasakyera kristo ni biara no sɛ wo sakyera a ansa na bɛtumi atintim wɔ kristo asɛm no ade sɛ wogu awiase namfofa yes sɛ woawu no a wontimi ntintim wɔ kristo because namfoɔ a wo ne wɔm nam no yɛnkɔ kra ɔmo yɛ adeɛ yɛmpie ɔmo yɛ adeɛ sɛ ɔgye aseɛ ana sɛ ɔba kristo nana so wɔ ne ɔmo nam ɛbɛye ɔmɛtwo ntantam sɛ ɔgye aseɛ ɔmo kora no didi ɔmakyi adayɛ a mepɛ sɛ mesakyera wɔ no wobɛtumi asakyera omi hallelujah wowase na ntirim yi ɛwɔ kristo wobɛtumi asakyera omi lase bi na diifoɔ bi na ɔno nso saa media ne so na wɔn a ɔmo yɛ date no a ɔmo pɛ bɔgɛ no na afra kɔgyina so bi ɔkɔgyina so a na ɔma invite no kikiri wɔse mepɛ wo wese mepɛ wo wɔse sɛ wote aseɛ ma me a me ne wobɛda mo afiri bufoɔ paa me ne wobɛda mo afiri mɛtumi de me nsa koraa yɛ ama ho atɔw ɛna nipa bi rekɔdo no tɔmo rekɔdo no a
yɛbisabisa no sɛ ai ɛna ɛnyɛ me intention no Paul se ɛtɔ da otumi ɛyɛ no sɛ kɔmfoɔ wakɔ akɔmfoɔ nkyɛn nti ɔno ɔmo goro sɛ awie a na ɔde nyame asɛm no akyerɛ no watwe wɔn ma ba Kristo nti no bi nam yɛ nam sɛ masa hom ne Paul deɛ nyɛ pɛ Paul anyina soɔ ne wu nyina soɔ nyɛ pɛ nti ɛmfa wo matoto Paul sɔgya sɛ kwan a mɛfa so a mɛtwe akra no anam sɛ wɛnya kwan papa Kristo sɛ monkɔ wiase nkɔka sampanyɛ deɛ bae mɛtwo yɛka sɛ 28 yɛ hɔ sisi wɔ anasɛ Matthew 16:15 hwɛ asɛ bi wɔ ma me Matthew chapter 28 verse number 16 wɔsɛ wɔsi yɛsuafoɔ du baako esi mu kɔ Galilea bepɔ a Yesu Kristo kyerɛ wɔn no so na wɔhuru no no na bere wɔhuru no ɔkoto sɔre kae ebinom di akyinyeɛ na Yesu ba bɛkasa kyerɛ wɔn sɛ Yesu ba asuafoɔ no sɛ bɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔde ɔsoro ne asase tumi nyinaa ama me ɛnyɛ wɔde ɔsoro ne asase tumi nyinaa ama me enti monkɔkɔ amanama nyinaa masuafoɔ na moma wɔ asu ɛnsɛ agya ne ɔba ɛne nkokoro ntin mu hallelujah amen Mark chapter 16 verse number 15 mame Mark 16:15 Mark chapter 16 yes verse number 15 what say yɛntie ɔbaadeɛ no mu asɛm Mark 16:15 kɔ wɔse asomafoɔ no asɛm paka kɔe na wɔse wɔn sɛ ɛti wɔka sɛ sɛ wɔnyɛ no ɔka kyerɛ obi sɛ monkɔ wiase nyinaa ɛneɛ monkɔ wiase nyinaa ankɔka nsɛmpa no ankɔka neɛbae nsɛmpa no nsɛmpapa ɛnkyerɛ abɔdeɛ nyinaa ɛnkyerɛ nnipa a ɛte asase so deɛ wɔgye die nti sɛ ɔnka sɛmpa ne sɛ obi gyidi a mommɔ no wɔ so hallelujah amen nti wɔbɛtena media no so a mɛtumi ne wada ma ho atɔ woyɛ asɛm baba ɛnyɛ asɛmpa woyɛ no twe akra ɛntumi fa ntwɛ awurade animonyam ka nyi amen mesɛ brother sɛ woba Kristo mu a ɔdɔfa wo nom ahyia mese hwɛ yie o na woanhwe ase bɛbira hwe ase wɔ Kristo ahokyerɛ nti na ɔkɔtwa nkontompo yes Kristo ni paa wakɔtwa nkontompo kɛseɛ na wɔde akye adeɛ firi obi hɔ wahwe ase wɔ nyameɛ no atɔ fam tim hyɛnka ɔba dede ɔkɔtɔ machines ama asɔrefoɔ bi obi te akura bi ase dontokurom sɔgya seɛ twabidi ana wɔma dɔm fofo ne koko baabi wɔkɔ asɔrefoɔ no kɔtimi kwagye bɛde paa koko ase na ɔma dɔ de koko ɔntimi gye bi a bɛtɛ ne kɛse na ɔma dɔ ne sika no ɔma gye ɔmo gye yɛ a na ɔmo de abakuma se ana ɔma wuru sɛ wone machine sim ɔma bɔ ma mpa wa saa ma ɔmo voice rekora ɛsɛe ɛti ɔmo pɛ mfidie atɔ yi so asɔre ne de sika no bɛsi wo so a na watumi ane mfidie wurafoɔ no akɔyɛ akwae momfa 2 million tutu biara so microphone yɛbɛtɔ 2 ɛno monyɛ no 5 million praise God amen mesa amp no wosi ɛsɛ 3,000 fa 500 ka ho 5 wayɛ deɛ bɛyi hallelujah amen yɛbɛtɔ generator nso bɛyɛ 4,000 yɛno 4,500 eti machine siri set ne nyinaa no na owie antotɔ wo nyamanyɛ no na ɔno nko abɔtɔm sika a korɔno sika no woanya bɛyɛ sɛ 5,000 tasɛm ni kurɔno sika wɔbuka 5,000 agu no bɔtɔm yɛhyia no ɔkɔ batiri bɛhyia no ɔda kaa mtu bɛhyia no wakɔ hai chamber hall na ne yere nso te no enjoy ɛdɔ anadwo ne ɔdi kɔdi ne foto ahodoɔ wobɛkɔ kyɛm wade baba no nkyɛ sɛ yɛ kristoni a paul nama kristo asɛm so tuafo sɛ sɛdeɛ deɛ bae sɛ ɛyɛ obi sɛ wɔgyina hɔ a sɛ ɛyɛ sɛ obi sɛ wɔgyina hɔ a wɔnhwɛ yie wɔn ne deɛ ɔgyina hɔ obi a wɔgye yesu kristo adie wɔna bible no ka ho asɛm yes so ɔta sɛ
sanity wo di kristo adie Aye. wo na tro no ka ho ase eka ho asem no it is all from so ye kristo ni chiri ni mapade a kristo asem se men kan tro so hweye no ya de bai wa hia sa ahyase mu wa no na hwe so se from se tua no tru sori bi so le do tinka eti ni obi ye difo pa wo hwe ase adwuma mo yi ni bo ho no ntimi nya adwuma bi obo dwamante se obi a wo chei obi ugina plaza tu ni shewuni tu ni bra so sa se obi akobo krono baako ene krono na dore na apejama owura wo dem otimi sese hunu se ade a bepere ha rehye wo yi ko aka edu water test pa so we kristo ni na me se utie me no wa get careful na hwe ase a ai umpeja ba den na sambu se umpeja bi mu a onya te se kan ni unye se kan ni enti epere mu a me bam jo bobre mo di mo bre bo ti agoro ai na mo di mo ni mo nyam to chacha no so ja se e o kristo mu no mo nsatira maaju na mo mo ni mra mo ho so so we ye bibi sanity kristo afra kwa dabi so wọ́n sọ yà bọ̀nsá bẹ́ẹ̀ tí wọ́n sún fìdíye èyí wà ntumi nsàlẹ̀ bi ntumi ìsàgá wà á yẹ ní dà bọ̀nsám onípa tànfò patamfo no bonsam àwọn mọ́ni omi yẹ nípa tànfò èyísà wọ́n sọ yẹ ní ebi bá wọn nkyɛn sọ́jà sẹ́ ní wọ́n bẹ sẹ́wọ̀n yìnyín so a ní kí so adomi bi so no anja careful a omu se tu ana mafufuro ebi di tia wo Matthew chapter 12 verse number 43 Bisema sa maturi sha de ayeni so otire hor on se ye na wan hwiase wo life no so wo sha me wo hwiase ana fo na ba hwiase ujina ho sa fo na ba hwiase bia me kazanti o kristo mu se me woni mra ho so na saa na odi nyama gye go se kinkirei na hwe ase a enumunya bi ebetimi ase amen ka Matthew chapter 12 yes verse number 43 what you say no fear the fear for ne bai it Jesus friend the fear for ne bai no say one say no catch one say no kura me se mo say Matthew 12:43 na kan ai Matthew 12:43 Matthew chapter 12 yes verse number 43 what you say sa wo fi efiri wani pa mu a what say wo ko chinchina kwaye so what say wo hwehwe wo home bra what you say Matthew 12 verse number 43 sa wo fi ni pa mu a tell you Kristo ne kakasa we sa o say se honhom fi efiri wani pa mu a honhom be ne yefi ye ka say honhom bi yefi a or refer to demons or evil spirit sanity e humone so our money sa ho mo nana ene nyankopon wo soro no mo a o mo divert ya o be di bo nsem achi o mo say ade o mo nya ade yi dabi enti ebinu mu a mo ko nsuo so kope ba kope mo ni nyina sa ho mo ni nyina efi tikura timi basa efi wo ho kwasampa aya ho money o mo nya ade papa dabi eba na akọ sire no nsuo mo no demons o wa hwe fam wo money ba sanity akora ni anyini ncha da omno mo ba trouble e kan kwa no obo onye chimba so ja se ono ka no obebo obe yare saa wunya nso mfa so da ana wonyini emama ye pani se bia wa babrewa 25 no ko bia 25 35 kwa we kura wonya ana omu wo no so ye ngwase ewu ka betuma bono kwa befa so ba ko de nya wasem na utu sa na mo no wi a na o ma hye wonzu so ko ditumi afiri wo mo de a o ye wo mo de a was change niema so ja se eti Kristo kaka sa do hare tire nse yes sa wumfi efiri woni pa mu a efiri nipa mu a okochinchin akwaye so hallelujah amen na je se nipa ye ko ba nyina awun fititi bi mu atitiri bi mu Kristo edi bonsam so nkunu mu ha ebi won opamo bonsam wanka se bonsam ni abofo mo ko tire nipa mu dabi
wanka saa bere ne nipa bere bɔ ayɛ bɔ no ama ekwan bi abɛda ho ama awomfi no awomfane na bɛtenatena nipa bi mo afre nipa na afrɛfrɛ saa awom na no ma bɛtenatena saa na tie ndi yɛ bɔ media no so a ɛnyɛ sɛ ha dwene o yɛpɛ wo yie saa na tie so just say bɛpɛ awomɔne tete omu because omu nsuo mu nipadua so ɔbaa sɛ woyɛ ɔbaa na ataadeɛ ɛhyɛw woyi w'ataadeɛ no ma wɔfuru mu gugu hɔ a ahombɔne bɛware ahombɔne ba bɛtena mu ɔbaa wɔhyɛ ataadeɛ nkata na furu so yɛfrɛ ataade bi show your stomach demons mu ɛba bɛtena mu ti asɛm ni ɔbaa tɔtɔ ama werɛ so wohyɛ ne nsa tea a na wahyɛ ne nan ma werɛ demons ba bɛ ne ɔba bɛtena ti asɛm ni wakɔbɔ mmaa nwie no so nkɔ nwi mash ɛne wotɔ nsae hallelujah emu green emu red emu pink purple yellow so ɔdi ase demons ɛne ɔba bɛtena ti asɛm ni ye ɛmɛ wɔn sɛ ɔna mɛka hallelujah makɔhyɛ ataade na ɛhyɛ no ɛyɛ accident so ɔnum accident ɛnsa baako ni hɔ show your hands ɛyɛ wiase adeɛ ahombɔne ɔmo ɔpoase na produce saa nneɛma ne ba ahombɔne na ɔba bɛtena mahyɛ mini skirt ɛntra me kotodwe me nankoko mu nyinaa kɔ egu abɔnten mɛtena ase a maame deɛ nyina egu abɔnten demons ɛna ɔba bɛtena ɔmo wura mu dada wɔn mu a wɔn hyɛ saa nneɛma no wɔn nyinaa no demons tu wɔn mu eti sɛ ɔyɛ bɛrima na wuhyia sama no bi a wunsɛ wuhyia sasabɔnsam ankwasi no pa wɔhyɛ bɔnsam kwakɔfa haw wuhyia na wayɛ se ɔbɔnani kaptaw ɔbaa ma ɛbàtà ɔmà yakra akonnwa bɛ n'odi akonnwa bɛ yi odi akonnwa wɔ asantema mu anaasɛ odi wɔ korɔbɔ akonnwa bɛ yi akonnwa bɛ n'odi na sɛ hwi nana hima mbàtà ɔmà nana hima ɔba fɛfɛ wulade bɔ mi wɔ ne nkyɛn o ɛdwaman dɔri ni bɛ bi no ɛdwaman ahwɛ fam no ahwɛ fam ne sire mu ohun yie nsọ ɔdi ase ɛnso ɔbaa no ne tu ase wɔ nyina tuntum sɛ video hwia pokra no wasra pokra wulade bɔ wɔ ne nkyɛn ɛdi kristu asam sɛ hohomɔne ɛfiri wɔ nipa mu a sɛ onipa bebree wɔ hɔ no mu wɔ asase wɔ so a hommɔne titi wɔ mu ɛnti na ɛsɛ sɛ onipa bi a wonam wa woka wano tum wone obi akoko bɛn wɔ na bibia wano bɛka a wobɛnya asam bibia hu wɔbɛka so ta sɛ ahommɔne titi nipa bebree mu ɛmaa no deɛ neɛnwie hallelujah amen wɔba wo ne ɔhɔ da wɔne wabɛtena mu wayɛ process so ɔgya sɛ saa ɔbaa wɔtare wɔ bi kuru ho ɛkwan yɛ bɛdaa ho ɛti demons no ɛbaa wɔamono biribi ansi wɔ mo kwae ɔse kristo sɛ sɛ womfi ɛfiri wɔ nipa mu a na kyɛ sɛ sɛ ɔnyɛ mfiri a ɔda so tim adeɛ ma wɔmfi ɛbɛtena nipa mu ana meka de kyerɛ obi a wɔdwene adwembɔne bi ɔdwene adwembɔne ɛfɛ nipa gyeme so amen ansa na ɔhombɔne bɛtena obi mu na meka ne ha no nti sɛ wotie mi a firi saa berɛ koi wayɛ careful demons bɛtena obi mu a na berɛbɔ nyinaa sae nyina so nyinaa sɛ demons bɛtena obi mu a wɔsɛe animonyam demons bɛtena obi mu a ɔntimi mman kristo fi sɛ ne dwumadi a wɔdeɛ nyinaa no ɛyɛ bɔne nko a cause demons ne control no nhyɛnka ɔbaadeɛ ni nti ɔbaa wɔtɔtɔre ma wura so demons ɛne wabɛtena ɔbaa tɔtɔre n'ani ntonyi so ɛyɛ tattoo
ɔyɛ tattoo obi tumi draw tattoo ni sa no de atɔ ne baaso ɔdraw scorpion ne da ne baaso ɔdraw cobra ne da ne nofo so sɔja sɛ na ɔde kai na ɔde bi ato ne sisi akyi na wahyɛ atare ketewa bi na wahyɛ jeans ni katiatia bisikati ana wasra ana wɔgyina ha hee so ana awi abɔ no ɔnam street ne so wayɛ posas demons tiri mu nhyɛnka ɔba deɛdi afei obi a ɔtiri firi nsuo bɔdua wɔnyɛ demons no wɔn faase sɔgya sɛ wɔn mu demons bɛtiri mu na meka no obi a tiri firi nsuo bɔdua obi nso a ɔno ankasa ɔdare yɛde fie agyapadeɛ ama no meka fie agyapadeɛ a ɛyɛ bɛyie ɔdare buruburu sɔgya sɛ afei wɔn mu a ɔmo gorɔ ɛka ne sɛ nsumansam sɔja sɛ wɔn mu guru nsumansam dunsini bi ɔbɛɛfo dunsini anaara baaburo na nka ɔmo asɛ sabu nsɛm wuye ɛwɔ nkabakyifo ne adunsifoɔ deɛ bɛmu wɔwuru sɛ ɔyɛ bɛɛfoɔ no sɛ ɔkɔte ahaban de abɛsɛ obi yadeɛ a agye sɛ ɔde coins to ahaban no ase ɔsɛmɛ kɔnam ne nananom akɔ kasa tamiu ne gugu aseɛ abawe deɛ wokɔte a yɛ nkasa wokɔre nkyia wo biaa ɛwɔ baabere ti sɛ wɔm de ahommɔne na ɛyɛ adwuma gyeme so amen yɛka ne sɛ odifoɔ ɛyɛ natan ɔkɔte haban ɛde abɛsa yɛka ne sɛ ɔhene Hesekia wɔde kwansi bi kɔto ahaban no ase ɔde kwansi bi kɔto woyɛ sɔfoɔ wokɔte haban gye sɛ no wokankye demons no wabɛtena halleluya wɔn mu a demons a wabɛtena ɔmo nkyɛre ebi ne Illuminatifoɔ occultism sɔja sɛ edua na to a na akɔhyɛ danketewa bi ɔde kogyan abɔ ne ti na ɔde bi abɔ ne mu wasosɔ nsɛnsɛtwa wahyia sɔja sɛ ana ɔgu anafra ana kukuo bi si n'anim ɛna wusie firi mu ba na ɔkeka nsɛm bi demons ɛne ne te kristo mfa ma ne nkyɛ ɛtu ɔse sɛ wɔmfiri adeɛba ɛfiri wɔ nipa mu a saa na ɛmɛma binom nso ɛteɛ bɛrima ɔtwetwe no bɛrima process ɔno so ɔmbɔne ne ne te ɛtene mu bɛrima wɔ so pono wayɛ process ɛtumu paa hwɛ pono sɔɔte nkɔba no ase obi a wohwɛ pono biara no ahombɔne tiw ɛyɛ Matthew chapter 12 verse number 43 ne yɛkaa 12:43 Matthew 12:43 the first quotation yɛ 1 Corinthians 10:12 ɔse hwɛ yɛ kristoni na woanhwe ase deɛ yɛ ne sɛ ogyina hɔ no yes ti asɛm no yi na wo kristoni wo afei na wo kyɛ sɛ wɔgoro kɔ baabi a mɛma wɔ wɛwde ɔmutimi nyamere dako bɛyɛ da bɔne ama dako bɛyɛ da bɔne ama hallelujah amen obi wɔn ma ne nam fofoɔ ɔba kristo ne nam fofoɔ nyinaa ɛda so hyi wi wɔhyɛ na ɔboro nya yɛn sɛ kristo mu na maba deɛ still na mene ɔma na wɔyɛ masa dako wokɔ twi wobɛtwi bi ɔn sɛ wɔ hɔ no ma wotumi so daeɛ na sɛ wo ne ɔmɛhyia wɔ baabi yɛbɔ ɔkɔkɔro no ma wɔnhwɛ yi a wobɛhwe ase wɔ
hallelujah amen yɛwɔ ade bi wɔ kora no a ho advert kora ba tv so yɛ ha nkɔ hɛ yes abɛhwɛ ase wɔ hwɛ sɛ deɛ advert nsɛn esi wuro wɔ glass mu woso kora wo sakra nkyɛn wa na sɛ omini mo bɔ ntɔkɔntɔkɔ asɛ kɔnum ko dani bi asɛ kɔnum bia sɔɔta sɛ ehuna tv fi sana nyada age mese sɛ wɔn mu ani anda hɔ a agorɔ bɛtuma wodi nneɛma di agorɔ bɛdi agorɔ bɛdi gyeme so amen tɔ bɛgere se hwɛ yie wɔahwe ase ana wɔanhwe ase adeɛ nti yesu kristo tu yɛfo sɛ ewiase wɔ na yɛ tim no nipa bebree wɔn mu a demons abɛtena wɔn mu sanasɛ paa yes wɔn fi obi a wohwɛ polo bia wɔn fi tiw yes wɔn fi tiw mu wɔn bɛ di process wohwɛ polo a wɔn fi tiw mu ɛnfa wɔn sɛ waware yes awaafo no bi tuma mu di ano obi a wayɛ wedding foforɔ wokɔ hwɛ polo ayɛ dɛ wɔsɛ mɛde kɔpɛ starter bɛn na kyɛn wɔ yere bi awale yɛ basa bi awale sɔɔja sɛ woda na tumi bi no wabɛda bi awale spiritual knowledge woda na tumi bi no wabɛda bi awale demons tiw mu I'm telling you the secret today ɛnu ana wɔka sɔɔja sɛ saa huhu mu nna no saa huhu mu nna no yɛwɔ bi hɔ no mu a ɛyɛ natural bi yɛ natural ayi saa huhu mu nna no ebi yɛ natural ɛna ebi wɔ nso so a ɛyɛ demons yes ɛyɛ tu natural natural yes ade bi taa mu ana ebi yɛ natural ɔn sɛ ankorɛ nsuo ɛyɛ mabu so a kuba nti dabi ɛno ba saa mpaabɔ na wɔyɛ sɛde bɛyɛ a wobɛyɛ den yɛno deɛ tini ɔn sɛ nnuane a yɛdi no ɛne na produce saa nneɛma yes ɛne produce saa nsuo no ɛna nsuo no nso no ɛwɔ adeɛ bi mu onipa bi ɔma asɛm na mekiri onyankopɔn wɔ baabi a wɔde asi waboa no nti wɔboa no a ɛduru baabi a ɛsɛ sɛ kɔdi dwuma bi ɔso nware so ɔde aseɛ nti ɛyɛ ma bu so a ɛnoa automatically no ɛtumi pie ɔnsɛ tɔ da a obi tumi ɔnkɔhwɛ pono ɔnwene biribia ɛbi koraa saa da no koraa no ayɛ mpa n'adwene wɔ nyame asanso ɛnso ɛtumi si ɛna ɛno no nso ɛma ntoasoɔ wontie nie ebi a the whole year na ebi a baako pɛ bi ana twice the whole year no the whole year so nti ɛno no ba saa mpaabɔ mu na ɛsɛ sɛ ɔma no dɔɔso because the moment a bɛwu saa de no biaa wo nwa no yɛ biaa no ɛbrɛ wase secret baako no no ɛbrɛ wase natural one na kyerɛ hwanhwan yɛ o awarefoɔ ɔdeɛ yɛ o wokɔ yɛ saa ne ma no ɛbrɛ wase ɛti na wɔ bi a ɔpɛ sex bebrebe biaa no ho nkonkuru ntimi ntena no nkyɛ ɔnyɛ hye da ɛdifoɔ no a ɔmu nya hye no nyinaa asase no ɛku ɔmo pɛ papa yes wodifoɔ bi no wɔnyɛ hye a nɔmfe a ɛno na ɛku no sɛ bakani wɔnyɛ hye da bia wɔgyina faako a ɛno na ɛku no sọjà sẹ yẹn ni awa sẹ yọ mic ni yẹ dida bẹm ẹnu na eku no sọjà sẹ yẹn ni yẹ dede wom yẹ sá mi wú efirim sọjà sẹ eti yẹ wọ natural wine. Salad bẹ̀rẹ̀ no sọ pé sọ konturo no a
mpabori nyina akyi no hwɛ sɛ wobɛte mma nkɔmudie so ɛfiri anwummerɛ Ghana time 7 p.m. ɛkɔ biara no ɛne ɔba bi ani nkɔmɔ ɛwɔ phone so sɛ yɛ WhatsApp sɛ de ɔba bi ani ne nkɔmɔ spiritually saa nkɔmɔ no a ɛfiri 7 ɔkɔ biara no ɛkɔsi ahomɔne kingdom weyɛ hintasɛm me life so na abɛnya tie ɛno na sɛ obi yɛ adifo azamfo no bi na wɔse wɔmede kyɛw firi ɛso no ɔbɛpo abu wɔse mede kyɛw firi so no ɔbɛpo abu so ɔgya seɛ ɛno no customer deɛ ɛno no ɛfiri 7 wɔkɔ no sɛ nipa no wɔnyɛ wo maame anaa wo sister ɛfiri saa tam no nyina kɔ no ɛngyegye wɔ no sɛ ɔne wɔba bɛyiyɛ course sɛ wobɛyɛ kɔɔ koraa no a ɛyɛ within 2 minutes ɛte sɛ bɔkɔɔ ɔyɛ adwumam kɔɔ sɛ okay yɛne akyina babae 2 minutes koraa deɛ ɛwa 1 minute ɛwɔ sɛ ɔne ne didi saa nkɔmmɔ no wi anyɛ saa na kɔtera 5 minutes 10 minutes asɛm ato nti ɔnsɛ a wɔɔhwɛ me wotimi ne ɔba di nkɔmmɔ saa ɔba no wonse ne pɛ da fo so nkɔmmɔ de wonse ne pɛ da nanso the moment a wone ne di nkɔmmɔ ɛbɛyɛ 30 minutes ɛkɔ 1 hour no ɔnsɛ adwen bi bɛɔti ɔhwɛ no wahunu bi pɛi nti saa da no woka kasa bi kyerɛ ɔbaa no kwasi akasa bi firi w'anim baa ɛnoa nti da moment no ɔmo sɛ akɔnɛtɛ mu ɔbaa no ɔsɛ dabi wowɔ data ɔsɛ ai not bundle meka sɛ mɔdi kuma no ɔma no abanadwo 12 ɔsɛ ɛneɛ sa nkyɛ deɛ neɛ yɛnyɛ video call na mehu w'anim tio mame hu w'anim wanyina kɔ so mame hu w'anim wode amerikan woyɛ ɔba na wo life no so a wodeɛ ka kyɛm sɛ bɛboa wɔyɛ bi pan bɛma wɔyɛ bi pan meka sɛ kuro bia da so ya wode ano ahɛdeɛ wo ne bɔe no yɛ ɛwɔ fon so nti ɛbɔ saa okay no wakate no ɛne ɛbɔsia kuro tumi bɔ bɛma no abɔ bɔsia momo ewúro fi sẹ bọ sọmọ eso yà yà jí ni sika ọsùn nyẹ adwuma wọn ayẹ band no quick bebree na band no mu yẹ no num bi yẹ secret baako na band no mu yẹ no do ọnu a video call nti abọ saa na ọfrẹ na ọda hɔ gẹẹ no so da mpa so na wọn mu na enyimire na wayɛ sɔkyɛn saa no. Na oda hen wọ́n so wọ́n sọ dampa so oda hen ọ̀sẹ̀ mi dampa so na ama mi wọ̀ yẹ so ọmọ dẹ̀ ọmọ dẹ̀ mi nkọ́ wọ́n mi dan ẹni o tiri yẹ pọ̀ntì nkọ́ náà da hɔ ayi na o ṣe ataadeɛ ɔn baabi nkɔmɔ ne kɔ o ṣe ataadeɛ ɔsi ayi ɔn boaboa so o mi ṣe ataadeɛ bɛyi night wear kala bɛyi. Also obi a purple wow me she bikini mame hwɛ ne nsa no mame hwɛ na bɛte ne nsa no mame hwɛ sɛ wohyɛ bi ampa so ɔgya seɛ ɛbɛwi asea no na ɔkeka kɔ baabi anyɛ na ɔno bɛmɛrɛ de kae wɔhu saa deɛ no ara no na ɔdi ka ha ase atwetwe ne bɛma na ɔde nsa ne nam atɛna no na no wɔyɛ asea so ɔta seɛ enti sɛ wopɛ sɛ wotwo firi saa nneɛma wɔ nyina ho a ɛbɔ saa tam no a ɛnyɛ kɔ mɛnyɛ kɔ zɔɔdi aseɛ afei anadu didie ɔsɛ wutwam by 5:30 wɔde wɔdidi awie deɛ ɛtɔ so bie
akyekye anadwo chibom afei na ɔbɛka nkosua nnɛ agu soɔ ɔkɔ koko wura ni no wa adwumera no a kosua ka bɛn nan bom kyema me bread no twa 4 cedi toast ka ho toast mame ya ma nwa ni nko akɔnɔ bɛ house anadwo kala wolle anadwo nondu obere kala wolle emu kebab anadwo nondu kebab ne de ayina fefa mako na fa no a ɔbɛtena tv no awe efo kafu okoda sa nsuo no a nkwamwa no a ɛyɛ nsuo no ɛbɛdɔro ntɛntɛm to da ya na tumi bi no wabada watwene de yes secret ba ko na meka jo yeah intasem nyame life so wunya unya ba bia awa ana oba besia so no wono so oba no wadi sa nyoma we nyina wie no okoda no asa koda ye ya so obi ko na tum na wada ya se yo oto no ba so no ada ye ya omo mu kwan ya wie wasepa so jaze akoda ya onsan she plate let's want to put na no baba ho David oma Christopher Balenche me se masa matu den se de ayenu se ojira hon o hweye wan hwiase o hweye kisosum ewona monto enafamo tinya no mane adofo no se adom no bia soe so yes ye fro Susana ye fro David ye fro Mary edi bia wo ewo kiso mu bia no me so hweye ata hweye bonsa mo mpeni pasem yes mpeni pasem edi kiso no a wo be wuram no hwe se wo be ye careful jeme so amen ye to da choko Matthew chapter 12 verse 43. Yes. So we feel any pamua. Enti demons. Aye. Omu titiri pamu. Eni se obi awo wiase wem. Yes. Na wa me na nia na ho. Na demon ebe wura ni mu. Na Kristo hu ni mobo. Yes. Na through the word of God. Aye. Odin ho. Na oba Kristo mse kinkire ya. Homboni free ni yoni ba bebre ho no mo a Kristo asam na cast demons afuru mu sanete chasemni cause one kaza nim say ebra na wo ma Kristo na ye kwawinshani na bubonua na okoko house ye boto nsa so just here na o shiwi o shi di hwia bi yes obro papa emensu no fami papa akoyibira no akohwehwe ohome hefa ne akwawe kyese won nam bantire oko abuom baby amantens wo hopa ya na hombone tata baby amepo yes iti oko no anya baby antena na afi won nam no ohwese obi hu da ho a seba yoni baby won ma ne ho ya propra what is akwawe because akwawe a ade a eya asase a bibia nsi so ya mo ho bai eso bi udua bibia wo so enya yie desert good ya ba to say desert asase a ye bibia wo so enya ya mo ho bai ensuo nim dua bia papa bia nsi so wo ye hwienye wo so eno ni akwawe eya Asante Kasa nti akwawe so bia ye bibia udua bibia wo so enya akwawe asase ye friend say akwali faso ni so so obetuma dua bibi wo so age say wo dalutu asase no ufuntum no eye bibia afoforo ansa na nyama bam enti Kristo say sa wo fi efiri woni pamu efiri wo bi mu a okotintin apawe so okotintin ko hwehwe obi a ne ho da ho hwe wo home ni akwa wura ni mu so kwasem pa no kwasem erisu ochinchi na wanya baabi ankotena ana wase afa wakasa masane makotan mi fi mu ba ya masa ko odan
mefiri mu baeɛ no na ɔbaa I shall return to the town or the room I left. atingyɛ bia ni hɔ mɛsa kɔ dan no a mefiri mu baeɛ no na ɔbaa ɛdan no ɛdan bɛya ɛnya mepakyɛ deɛ wɔ hai no ɛwɔ traza ɛnyɛ bia ɛnyɛ deɛ wotim wɔ aburokyire no ɛnyɛ flat na a wagye ne wo fie no a wasie no ɛyɛ wankasa onipadua ɛti korintofoɔ nwoma no kae 1 Corinthians wankasa ɛyɛ nipadua yɛ kristo asɛ ɔdae nti ɛdan no ne yɛ nipadua tie mie enti sɛ ɔkɔkyinkyin no wanyɛ baabi antena a na wasa aba wɔte wo din wɔ sɛ na me koraa sɛ na sɛ mewɔ ɛdan bi a na metim siawo anasɛ di mɔ so ɔmyɛ meeting ɔmotimi ta sɛ yɛ meeting yes nti ɔmu kɔhyia saa akwawe paa nyankopɔn twitwa gye no wayɛ ma ɛsei no sɛ mantimi antena matu ɔmote hɔ a no ɔmyɛ meeting wɔte hɔ a sɛ koraa sɛ na sɛ mewɔ dan bi so mewɔ dan bi wɔ ebi akurofuru na mewɔ dan bi a metim wɔ aburokyimam France US na mewɔ dan bi wɔ Belgium ɛyɛ wo ho asɛm na wɔka wo tama na wɔn sakraeɛ no na mewɔ dan bi wɔ Kumase apatrapa ɛne ma menkɔ na menkɔɛ na mewɔ dan bi wɔ Mampɔnten saa dan no koraa ne wɔ ɛka ne sɛ asɔfie gyirifo asɔ dɛm ɔna mɔ dan bi wɔ hɔ methodist fo asɔ dɛm wɔ na mɔ dan bi wɔ hɔ hallelujah amen nti ma menkɔ nkɔhwɛ sɛ ɛhɔ da kɔ a mahunu deɛ mɛyɛ amen kɔ ɛtoa so no yes sɛ wɔbaa enti ɔdwene sa nneɛma wɔ nyinaa na so ɔbaa ɔbɛto sɛ dampan ɔbɛto sɛ ɛda hɔ paa wɔprapra mu na wasiesie mu hallelujah amen wɔn ti na sɛ sɛ obi ahwɛ Kristo akyiri akwae wɔbɔbɔ nibamɔ bia na bɔbɔ kira no ɛyɛ Kristo mu deɛ sɛ wɔnsɔ me na wɔnkɔ asɔre a pɛ Kristo akyiri akwae o na kɔ sare na Kristo mu ɔho ba Kristo mɛtena mu wọ́n siesie dan nim lẹ́nu túnbí mẹ́tìnẹ́m anyasa ne sá di nneɛma di agorɔ demons bàbá tẹ̀rẹ̀mù alabarika hallelujah obi tìmí bá Kristo ní sẹ́ ma di Kristo adi mpaaba ɔnyɛ akɔnkyɛn ɔnyɛ deɛ báyìí hallelujah amen munu nsia na ɔwi banku ni nkuruma nkwa wọ́n bọ̀ sọ bẹ̀rẹ̀ Kristo ni 5 years ni wúnyẹ sẹ́sù da wúnyẹ Kristo ni onye bi da akɔnkyɛn onye bi da driver se onye bi da ɔkaa wɔ sɛ mewɔdeɛ báyìí ɔkaa wɔ sɛ mewɔdeɛ báyìí hallelujah amen wobɛyɛ mmerɛ ama bɔnsam hawade so ta sɛ tɔnsɛ ɔbaa Kristo mɔ ntimi nya mpabɔ nti ɛnsa wiɛ wontimi nyaayɛ ɛma pɛ wontimi nyaayɛ atoro no wontimi nyaayɛ kontompo ɔnso ntimi nyaayɛ hallelujah agobɔne nso ntimi nyaayɛ wobɛ wowɔ Kristo ɛso tare obi kunu hɔ kɔtumi ɛte wo nkyɛne ne tumi papa wɔnsam da so to mu gyeme so amen wɔse deɛ ɛyere so wɔ gyina hɔ no ɔnhwɛ yie no wanhwe ase nti abrabɔ bia wɔ mu a ɛno nso mu ɔhwe ase bia no sɛ kyerɛ wodwe ne nado yi Kristo pɔwagyew nhyɛnka ɔbadeɛni kamyɛnka verse 45 watwɛ sae ane wɔkɔkɔfa honhomane nso wɔse sɛ wɔbaa a ɔnyɛ dagye prapram wɔsiesie nti asɛm no yi ɔbaa ɔnya dagye siesie because wɔwunu sɛ kane no ɔde nneɛma di agorɔ ɔnsɛ mpanibɔ ka sɛ once is a fool ɛde bɔ mu wɔ baabi ɔmu bu kwasɛ deɛ ntua so mpere ne berɛ fɔ de sae one fool no be fool, second fool no be fool, third fool is a fool. And we be na de to dwom. The king is a kwase dia. Nti aso mpelu. Brofo no ano no. Hallelujah. Amen. Nti asemo nti no
ɔba bɛhunu sɛ ɛdan no da hɔ a ɛbɛda ne ahunu sɛ ɛdan no ɛda hɔ kwa wobaa kristo mu no wonya adeɛ bi a ɛkyerɛ sɛ kristo honhom ɛbɛtumi abɛtena wo wo a wonyɛ difudwuma ni nyame asɛm wo mpɛ akɔnkye wontimi nwɔ asɔre a wontaa nkɔ yɛhia nso ɔno wakɔtwuro no di ne wone sɛ yɛaka no fra asɔre asomasi ne dia no no ne di kɔ nwomam wɔma asɔre na wasɛnde ne sika ne tit na ɔtua aba so ɔde aseɛ kristo ntimi matena mu ɛti woti nyame ne bebree ti nyame n'ase but kristo ni wɔn nkyɛn ɔnsɛ no yɛ kotu yɛ sɛ kristo sɛ deɛ ɔma hyɛdeɛ no odi soɔ yɛbɛba ne nkyɛn yes ɛna wɔn nso no yɛhwɛ life na ɔde ti kristo n'ase a woni kristo ahyɛdeɛ deɛ na ade bɛkyɛ sɛ wɔ kristo ahyɛdeɛ hwii ne wɔ bɛtumi de akyerɛ wode hwɛ akoma mu fidie bi a wɔ so yes wakoma mu hwɛ fidie bi a wɔ so ɛnyɛ yize wɔso fidie wɔ nakoma mu ɔpɔ bi de ayi no de kristo bɛtumi abɛtena mu tɔma mena mu a sao tɔma mena mu wode menka no hwɛ obi abu kwase a wo so wonya ama ne nka kɔmfa nkɔdi man kristo ni wote kristo mu o wone obi ayɛ adwuma ebi kora te akura ase anama kɔda afuo yɛmeɛ nkyɛ aduafoɔ no mfimfini a ɛbɛba ma mo akyɛ mu a wɔse wɔne ni kyɛm biaa ɔma wafuo no wone bɛtwe ma nso anaasɛ wobɛbɔ ndua no abɛndɛ ɛsɛ yɛka a wɔnte ase a wayere tɛn ɛsɛ wokɔtwe ma nso ana ayere yesu kristo sɛ honhommɔne ɛfiri nipa bi mu a ɔkɔkyinkyin apayɛ so ɛnyɛ sɛ wɔfiri yɛ no a wɔkɔ ɔkɔkyinkyin ɛwɔ akwareɛ so wɔanyɛ baabi a ntena na waba na wasa aba na wabɛsiesiem wɔba ɔyɛrɛ kama wore yɛ ka de wɔtwerɛ wɔseɛ no wɔse mɛsa ama kɔdan no firi mu baeɛ no ɛti wɔbɛsɛ kɔdan no a ɔfiri mu baeɛ no sɛ wɔba na sɛ wɔba a ɔbɛto sɛ dampan ɛyɛ ka ho no ye ɔba na sɛ ɔbɛhunu ɔbɛto sɛ da hɔ mpan a kan sɛde wɔatwerɛ wɔse wɔba a ɔbɛto sɛ dampan a wɔwe a bɛtwa dra wate read what is written. Yeah, that is what it is written. Ye preaching will be kita Bible I want to hear. Nti kan sɛ de watwerɛ. Hallelujah. Amen. Yente watwerɛ minia. Wɔse na ɔba. Wɔse sɛ wɔmɔne ne ba. Ɔbɛto sɛ dampan a. Sɛ ɔbɛto sɛ ɛdampan a. Na gye sɛ ɛyɛ 50-50. Ebi ɔbɛba no na wayɛ secure. Ephesians 6:10-13 no wo de ayɛ adwuma. Ephesians 6:13 wo de ayɛ adwuma. You are already prepared. Wɔsɛ momfa no korɛ mo masen monhyɛ tene ne kataboɔ momfa asomdwa asɛmpa no hyɛ mo nan na monkɔ hu mu nkranta yi nyame asɛm ɛnyɛ no ani na wanti kristo ni antima nhyehyɛ no ho sɛ ya ho na akwae nti wɔba ne wɔbɛwura mu nti akristofoɔ a Ephesians chapter 6 verse number 13 hɔ montimi mfa nyɛ adwuma mmɔtene na ɛbrɛ ne ade ne nyina mo dampae that's why nti a wote kristo mu yɛ still ɔmbɔne da so kutia mesi hwɛ yie na wanhwe ase hwɛ yie na wanhwe ase adeɛ bia a ɛma wontimi nyina wo na so sɛ kristo ni ma pa na ɛgyegye wo no gyakyiri di kristo sɛ sɛ wɔmmɔne firi wɔ bi mu na ɔkɔkyinkya kɔwɛ so no wanya baabi a ntena na wɔsaa ba a ɔbɛprɛprɛ mu na ɔbɛhunu sɛ hɔ da mpan a afei onya adagye prɛprɛm na wɔsiesie mu ha ɛne wɔkɔ kɔfa ahomane nso foforɔ a nti wɔsa ka ɛkɔkɔfa ahomane deɛ ɛnso foforɔ wɔyɛ bɔne sɛn no ka ne ho ɛti sɛ kane wɔmmɔne a na mepatwɛ bebree wɔ wiase no wɔde wobɔ adwamaa sɛ wɔba kristo no a mu ani ammere na woantena kristo nkyerɛkyerɛm na wode wo tito kɔ ho na wode wo ho bɔ safoɔnyene sɛ
one save always save Yesu Kristo yo hene ba meja yo hene ba me ma me wa me ye de hye no wo de hwa hwa no anya careful a demons no ba what did you want the grass say wo mo ye powerful chen wo no go sa no nya den na mutim betu nto no ko pa ball on say the class here ball a school for and the ball ma away masha wo mu home o ma presa masha wo o no fa ball pa the ball pa so no here for wo mu nim wo mu ho ode wo nim ball no pa be wa be si akan o mu ode wo nim school na ye nyina ya bo bi pe ya je bra go nyina na si ball pa enya sanketo a me born them ni bo pa prayer me striker kudus ba ko international kudus yes ni bo bone lefty salati me bo 6 strong 6 football mo bi obo 6 bia o strong prayer power so you do ko dina 6 ya masa we player field ni nyina so na o stamina pa ana me food na nteme bo ni nyina abo extra salati fit lefty dina 6 mitimbo 3 defense masa ko that wins 11 yes okopegu ahye me show sesi a adam mi timi tu corner hye player ma carry ball no sesi na that Cristiano Ronaldo school time ya boss me was certificate nyina da o yes etina make say da ko me no ba be kan kan say topic na no na me kan nam say isi a refi if you win you wo if you fie ni pa sa topic no Philippa yes mo basa show who you with Philippa is Ghana Messi so that's it so if Philippa a ball from hallelujah o say we money free obi mu a sa chinchi sa enti se wanya ba bi anteno sa ba bi eti bia na wo hwe me Kristo adom omo abali mu ba Kristo se yetie Kristo adom na aso yeso sanete yo wi ase ni abra bonye kwase so just say sanete wo wa wo check we busu da hwa abra bo bia na awo eti wo ba Kristo mu adom no bia aso so no se wanya careful na wa mu anya na ho na di agro na se utobonu fo no fidie mu a se Satan nya kwan be wura ntomadan mu bie mu a boni oba mu aye na ebe chen kan na sanete that's the reason why ntia obi okrisom obi utimi hye obi na brabo nyina sei ntia so besi pe ni demons no asa be wura ni mu akofa times 2 onum toto abam gra abe wura ni mu it is ansa na unim no mu a se de me breaking onum toto a ubetwa glass onum glass ya obekọ no times 2 Emma ena na opa ebra na wo wiase na ni oba ba akopọ na te afi de wo be ye na exchange wo be change wo fa we na fa we wo fa we na fa we so just say kono so the same thing utwa na so enyama basa na be ye etu obi wo Kristo ma ye ka krobu oku ejiri ni to twa bet so just say we ejiri ni ana okobo adwaman wanka kwasa pa ya hye no ene untimi nyai pọdọ ma sa e dangerous we ya boni esese wo kan ka mu ka boni yes enkata so iso onse wo hwemi onse untimi nyai adwaman okobo we ya na aka se we de ebi nsibie o ka se bi nsibie woni nipa kwa sa abofo ana nyinse pim na no na ko yutubu iso wo se wo kwa asore wa pem wo se wo kwa asore o tame woni mo ho maso afele so just say woni o ge hia ye esum nko watch night esum sa na ko miemia no na ko finga ye miemia na sa on se one cambone no say bonsima wo se woni je ho on se sa ye ode so ni dem bonsama sa ye gane de na so ye ode aju so bi amasu tam no boy no bi hallelujah amen enti odofo bone ya bia enye
sɛ wokɔyɛ bi no wanka na woma no yɛ wo da woyɛ na kɛseɛ kora kyɛ kane no enti ɛyɛ yɛka no sɛ demons no sɛ ɔmu firi wɔ nipa mu kɔ sɛ kirikire na nipa no ntumi anhyehyɛ no nneɛma yie ɛwɔ kristom na ɔde no bɔ no safohene na ɔyɛ nneɛma basaa na mfonsoɔ to no ana wɔhwe ase a bɔne ɔbɛyɛ no bonsam bɛbɛna yɛ nneɛma tantantan yɛnti na ɛsɛ sɛ obi ahwɛ no ho so yie wɔne daw jẹmẹ sọ amen. ètò ìdàjọkọ. verse 45. wọ́n kó kọfà ahomane nsọ foforo. wọ́n sẹ́ kọfà ahomane nsọ foforo. wọ́n yẹ bọ̀nẹ́ sini kane diẹ no. wọ́n yẹ bọ̀nẹ́ kyẹn kane diẹ no. ọmọ mu ayẹ bọ̀nẹ́ bebree. bọ̀nẹ́ bebree. sọ́ọ̀tì ase. ọmọ mu ayẹ bọ̀nẹ́ bebree. eti nyame ba ọ̀dọ̀fọ̀ mi diẹ mi tuufo. sẹ ẹlẹ́yìn mìíràn yìí. bọ̀ wọ́n di mpọ sẹ́ adeɛ bia da wúyẹ bia no ó ma bọ̀ nsam ẹnfa wọ́n hwẹ́ ase. jẹ́mi sọ amen. yẹ tó da tọkọ. wọ́sí ni ọbẹ̀ hyẹ́ ni mu tena hɔ. wọ́sí ni ọbẹ̀ hyẹ́ mu tena hɔ. sanni tiẹ̀. to sugar brẹ mi ne pẹ bread kan o. yàgò. wọ́sí ọ̀hyẹ́ ni mu tena hɔ. wọ́sí ọ̀hyẹ́ ni mu tena dan. na onípa ní ẹ̀kí ase tena no. eti ẹ̀yẹ dan yà wọ́n hàn yóò. ẹ̀yẹ wọ́n nípa bi àwọn asam wọ́n sàn tiẹ̀. kájà nso ntọ́ nso nkan. tiẹ̀ ni yé. sọ́ọ̀tì ase. ọ̀hyẹ́ ni mu bá tena mu. na onípa ní ẹ̀kí ase tena no. na onípa kúrò ẹ̀kí ase tena. ẹ̀yẹ bọ̀ni sẹ́ kàní diẹ no. ẹ̀yẹ bọ̀ni kyẹ́ kàní diẹ báyìí. ẹ̀ diẹ no. hallelujah. amen. minimu owurọ̀ bi. mehwɛ ne video ne ne pictures a mewura timi wɔ saa woyɛ preacher ɔka nyam sɛ ma ɔnyɛ asɛ nketewa ɛne wonim no abrabɔ deɛ bɔnsɛm ayɛ no ɛne wabɔ no nasom ɛde asomade ahyehyɛ mu ɛne wabɔ ne ti bɛrima wo ɛna wiase nwom kwase anwom ɛna de bia wɔto secular music. hallelujah. amen. sọ́jà sí ẹ̀ ẹni wọ́n tó wọ́n dẹ̀ hwẹ́ bóyá yìí a ọ̀nà ọ̀wọ́ tiktok yìí J Jeremiah sẹ J Jeremiah o sẹ J Jeremiah hwẹ́ aberanteɛ no ɔbaa media no so ɔfa baaburo no wɔ kyerɛkyerɛ nyame asɛm mu a na ɛfa no kwan yɛda sɔre yɛ ano a kyɛngye akɔ delete ne videos nyinaa the preachings nyinaa yɛ wɔ delete nipa bebree ne kasae ɔsɛ nyankopɔn Yesu Kristo ni hɔ nyankopɔn ni hɔ kika sɛ basabasa ɛnɛ wɔde adane jokings ɔde no akɔfrɛ wiase so da sɛ sɛ ɔsɔ live kora nipa nhwɛ biem ɔsɛ na brabɔ ɛnyɛ biribiara o wama n'ani ana hɔ nsɛm a ɛkɔ n'asom nsɛm a nkɔfoɔ ka kyerɛ no ɛne deɛ ɔde n'ani hunu ɛne nneɛma a ohun sɛ bi a baabi a wɔduru no wayɛ okay masa ɛgyina de bi a wɔka sɛ nyame adwuma na yɛyɛ no sɛ wɔn mu ani ana hɔ na bɔ nsɛm fidie yi wo a wobɛdu wo koraa sɛ wobɛ wiase kɔn mu de bɛfa so mɛhaw sɛ ɛna ne nyinaa akyi no ɔmu nsa ma wonyini nkyɛo titiri no obi a woyɛ kristoni dwumani na wahwe aseɛ ɔmbɛku ntɛm ɛyɛ adeɛ da hɔ ɔmbɛku ɔmbɛtumi anya kaa kwanhyia na wawu kɔ kɔsɔ mu gyaa wɔ abɛsa sakra ana wo sakra wobaba bɛbɔ mpayɛ ha wɔ mu ɛde sɛ no wɔba kwan deɛ a yɛma no atena sɛ ayɛ dɛ woni bambɔ bi ɔkiri so na ɔma yiwa ma car accident ɔma yiwa ma akorɔfoɔ ne abɔtuo ɔma mu ɔkɔyɛ ade a kristo mogya no ntimi nsa ntɔ bi nti yɛkasa obi awura abrabɔbɔne bi mu a ɔntimi mfiri bio ɛso no ɔyɛ kristoni ma ba nti sɛ ɔyɛ kristoni no ɔsɔme a ɛna nwummerɛ yi mekasa kyerɛ kristo asɛm sɛ ma wɔne nna hɔ be vigilant
adwuma no a wɔyɛ ɛmfa hoahoa dabi obi yɛ honam fama adwuma position a wɔwɔ no ohunu sɛ ɔboro so ɔboro so ama wɔn a ɛhyɛ ase nyinaa ɔmfa ɔmo nya hwee hallelujah amen sɛ wɔnhwɛ yie na wode wo bɔ hɔ safɔyene sɛ wona yɛ pani wɔ adwuma mu nti wɔn a ɛwɔ ase no womfa buo ma wɔn a wɔnhwɛ a wase atwedeɛ no ɛbɛhwɛ na abɛhwe fam sɛ ɛtu a wɔn mu a wɔmfa ɔma anya hwee obi anka bi ma wo kesi bi bɛtumi yɛ si adwuma mu hɔ obi anka bi ma wo yes hospital wọn a yɛ hɔ adwuma no yɛ mu nipa bia kesi bi bɛtumi yɛ si hɔ bɛtɛ wonyɛ obi ama ne nka bi ma wo gyeme so amen abadwuma no a wɔyɛ no ɛsi kesi bi bɛtumi ayɛ deɛ bɛyɛ asi but su ne ban a ɔwɔ mu no kaa me nka bi na mpɛ sɛ obiara bɛtumi no ayɛ pɛ no obiara no wɔbɛtumi aka bi ama na wobɔ fam sɛ tuntum ɛnoa no sɛ deɛ yɛne so ɔgyina hɔ no ɔhwɛ na wanhwe ase sɛ wogyina hɔ ɛwɔ biribim be careful and wanhwe ase hallelujah awadeɛm hwɛ yie na wawadeɛ anhwe ase na sɛ wɔnhwɛ ne wawadeɛ hwe ase a ebia na ntimi anyina naso sɛ wɔnhwɛ ne wadwuma sɛm hwe ase a ebia na ntimi anyina naso bie mu nti agya yɛtumfuo hwɛ wadwuma sɛm yie ɛfa nya mbakoro madam ase sisa hwɛ yie o na adwuma no wode yɛ mbakoro madam ase na hwe ase a anhwɛ na ntimi anyina naso bie asɔfo dwuma no a wɔyɛ no ɛyɛ privilege ɛne wɔnyɛ no ɔkristo asɛm mu hwɛ yie na woanhwe ase anyɛ saa ɔhwe ase a ɛbɛdɛ kora sɛ obi bɛfa fo afrɛ wo sɛ sɔfoɔ saa kasa no bɛyɛ dea ma sɔfoɔ yɛbɔ odin kora no yɛde nsa bɛnkum na ɛtɛ wei no ɔyɛ sɔfo tie kasa no yɛ wei no ɔyɛ sɔfo wei na ɔyɛ sɔfo na sɛ ayɛ pastor wei no ɔyɛ sɔfo owura no a owuriyɛ no sɛbakani bi ɔsɔre wɔ Kumase owuriyɛ wotumi boro saa na ɔde da gata mi wura fi ne din ɔbɛgye din paa na nsɛ owuriyɛ nkyɛn mi wura fi ne din na ɔne nde ne mu ano ne sisi so a bɔkɔ no aboro no da kaa ayi kaa kwa ho yes ɛti sɛ woanhwɛ ho yie na baabi a nyame de waduro no woanyɛ careful ɛgyɛ sɛ de biara na meka sɛ memeyɛ sra careful me masa baabi a yɛdure m'ani da hɔ bɔne wom saa no wode nsɛm ne baa no mahu baabi a wode kɔ nti mewu nyame da because memene wodi nkɔmmɔ ɔfon so a meɛhyɛm tirim sɛ wo rekɔde me mememe life no no ya mu mfa saa de ne hyɛ mene wodi nkɔmmɔ ɔfon so o mene wo gyina hɔ fon na ɛdukura hɛwobotom hawole ano nti meɛhyɛm tirim sɛ wo rekɔde me nti meyɛ careful wɔ me nkɔmmɔdiem meyɛ careful serious nti deɛ ɔde baɛ no na wɔn kɔnkura wɔ me mu no wahwɛ so na me ne wɔdili ne pɛpɛpɛpɛ ayi na me wɔdi ne pɛpɛpɛpɛ cause menim akyire mu ne adekyeɛ mu nsam na aka sɛ life a yɛyɛ nyinaa nyame adodo a ɛba so ɛbɛgyina so nyinaa woka sɛ ɔmu nyinaa na ɛbɛtie nyame asɛm ɛbɔ no a ɔtɛ so a ɔrekɔde ɔpɛ mistake wɔ baabi yɛwɛ sɛ ɔbɛkyaagye a yɛwɛ sɛ wobɛhyɛ obi nkɔm a yɛwɛ sɛ wobɛgye obi sika wobɛsiesie sika a obi wɔn ma ne mission nyina no bɛde tia yɛ tiam ne adwensakyɛ nsɛm a yɛka no deɛ hɔ wɔnhwɛ wo kristo nsakra nipa bi no deɛ ɛyɛ ne so ogyina hɔ no nti woyɛ difoɔ a be careful ɛmfɛ difo nnwuma no nhoahoa gya ma asɛm no ɛna megyaegyae sɛ mena meyɛ difoɔ wɔ asafo gyae jai saa kasa mina mi edi fo mankɔ de obi anya di nwuma baabi akeka korɔ ne ɛmaa no a na ɔmu kasakasa fon so na wo sɛ adifoɔ nkaeɛ no bra wana bɛhwe ase wobɛhwe ase nti
hwenu ahwiase because one sem no kasa bro so the lady need to us anu wo say wo kwa kasa dodo no sum fidie dwa o ma fo odi hudi dodo wa ma sane kakra ba ene momoji odi fo onye no ma yinki kom be mbo sa short oh ya de pa sister nyamisha hallelujah amen na go hon ma anu yi ba tu fie bra you are invited o de bomodan na bra no kwasem edan bibia nko so ye ko na na shopping ye ma bi wo de ja kwai unboxer eno so ko do ma o birthday gift what it was it amount timeline aha birthday gift passport the amount no akoto no vampire man yango body hu emi aduma me ye asafu ko mu fi me emi ama me ye nyame nhira me se na no pa ba me ko ye ne nyame ati no ye ko afo ama hwe wo so mu fidie wo so mu fidie no kwasem so just here sanete what tell sa onyawa na fidie ni son se wiye son nan a awurade nyankopon na be huru se wo ba kristo no kwasem wi ase mi hallelujah amen wo se de ensu ogina ho no wo hwe yiye no anhwe ase wo hwe no anhwe ase sanete it was this our money free obi mu a okochinchin akwaye so okochinchin akwaye so okwaye ohome okwaye home na onya bi na wanya bi na so oba yes no ba wu sa dan da okwa osiesim onya botre pram na wa hwe se uni padua si wo na demon so akasa nya botre si na je so mo ba bi mu ti asebi kwasem pa ni fridge ni bibia besisu ni yakro ni ade asa ni odrum kakra gas ni ade because o ba no nyo no gwa na ba dabi rice cooker ano ya life no di for but demon so bi di na se bi di ni say Sabkatanas. Aha, Sabkatanas. Wow. Ana ubo ba ku bi di. No, na yiri ni friend Agazel. No, Agazel. Oba otinsu so. Otinsu so. Yama ni dwari nsu mu ni ade no. That's right. So that's it. Na o ma ba no o ma be pra dan ni. ai O so mo pema kokonkonko. Agazel no. Ah. Fite. Shia. Ba kokonkonko udi nyema di agro ba be wow. No betim. It was a time to Madame Muhia. Oh, by no one gone there. That's about 45. Yes, I know a cock of our one and so for flat. To a cock of our one and so. Demons. The seven face of darkness. Yes, or woman is an elbow. Two fumu. Utu and ye. Shia. 7 demons swinging no mabaju mada. Afabo nomne wo mo akeka ho omu nyina muntum furu yes o me prawo obiawo ni djumadi obi bi akase ai so dia say sanete adwuma mo ozie preach na make you know di for kwa no mai odi for that no ba dabi no bai wo mu didi anadwo yanga wasem chibom yaka wasem omu ba betena yes nti nyame every man of God be ana a child of God be anka 5:30 ese so odidi na mu aya yes serebe ya umu ya ha ubetimi ne God spirit a communicate dia aka e fruit nye fruit bi aka kenso bi akodu bi apple okay wadi kwasem wa bompa no wada anadwo ubetima ubo so ho na onkonkron na bebo obati kwasem no nya no se bompa we do okodai wa wi bia wano na ne dam okura no edan no ho no wa ye mini ba akisofo bebrebe sisi dan mini ba ahihye hihye ai ogono ate ho ofrabotire ba no to whisky kese yi o da besim na o de abesi wo na okọ eno won tiso de bo de pa o ba bi ma no sare foforo ba ai yes so o timi o ba ko retire wo boan ho to ba nya dade awe eno kituwa bi no de gu glass kituwa na de so kituwa bi awo nti nsa ba ko betima no be 10 years
so that's it sa brabo we nyina ye wiase brabo so wo mu a emba Kristo honhom no metena it so Kristo ni a ena nwumre mi tofo nche ne ye pon se hweye ana wan hwe ase ewo Kristo jame so amen amen wase homone ne kwa okofa homone nso meboa ebi to abaya bi ye hwe no ho asem Luke chapter 8 verse number 1 homone nso ommetene mu a afi wuni hu bi sa fo no mu ade ye ntu omofo ombi bia basa hallelujah amen yente do choko Luke chapter 8 verse number 1 yes atifia samosia senka koi ne ba se enti aba sa ye ma tire no kokofa akro Kristo Yesu esuafo ne kan no omu kofa nkrom ane nkura sia nyina mu aka Nyankopɔn ne wasɛmpa tire ka Onyankopɔn henie no wasɛmpa sanete etina wentina de bia no mani abre Kristo tisuru din a no hwɛ sɛ enka asɛmbakafo wɔn de na asɛmama wɔn kombe pie sanete abɛka Onyankopɔn henie no wasɛmpa tire nkroni nkurase nanso hwan de obenya ekwan akọ no so a otefa oba fefe ye obidum so ya say on to collection ba for the hako in station kwasempa how no nya ne chop money collection boka kanaka jeme so amen jeto da joka hedo so no yes na dumienu ne kan ho ne dumienu no kan ho ani ma bia wasawo ho money ani ma bia wasawo ho money hallelujah amen yes Kristo ko kasa ba on gwara go e dabi ne bi mu kan ho ozabagani yes uko pichu o radio so a ade na won gwana ago azofo birum onivo and then ayi asofo bi timi ko TV so ni radio so no nkwa ko se ko nyam se ube wati asore so eti wa asore won ti uni bible reader asemu ya na ni nyina ye mindset o se woni akura na kwa ebi obedu ba bi a sikasem aye sika ban so o ma akura ni bi o de akura kwa ji se temi o sa dash no je no no nkwa be ko e ba no no ko edi wo yes aso aduma no enya nkoso sanete so jaze ye to da choko verse 2 oba ayirimo media ni ma tena ye okochi awo den de ye aha mo to so bra verse 2 ani ma bia wasawa homone wose ani ma bia wasawa homone free wo mu ne wa ho mmere enti oba bia na se wanye careful na wanhwe yi a homone be wura sanete kwasempa ose ma wanka be ma ema easy to get demo to set brofo no ye ema ye easy so benya homone kwasempa easy kura omene abodi omo edina ye preaching ye ka ma asem ana de bia ma asem gwana maka ye beka mo mele ngoso mo mele edi nto mo nyamo so na nipa ehuna mane homwa trouble fo nchiremu birbe zo o kasa do ebinom o kasa do na nibre sa bibia so mpeso mu huru ma na onhwe ebinom it is all just down to 12 pack sa homani be wia o mbe wura enye bibia o mu nim se Nyankopon ebe wo mo was a ma ya be bo ka akiri sa ka akiri bia so na eja na na pena so tru sa ene de dia na hombone ta pa it is all my way no watu ahomone ne Kristo atu money anya awomre wani Maria wo friend Magdalene ebini Mary Magdalene somebody we on somebody doso duwe no odwamanfo Mary owu Yesu no wo ho ene wo Mary we enti omuka Mary no a na a confuse ana Mary we su kuro na no oteso no na your friend Magda so just na kuro de Magda enti na esese enya separation ana omo de kuro ni din to ani din so okay and your best friend Mary Magdalene Mary a ofri Magda
Mary a ofiri Magdal ɛna bɛyɛ Mary Magdalene wɔse wɔno no ɔyɛ deɛ bɛyi wɔsɛ ne Mary a ɔfrɛ no Magdalene Mary a ɔfrɛ no Magdalene yɛ wɔtu ahomɔne nson firi ne mu nti ɛberɛ ne Kristo hyɛ no ɔyɛ deɛ bɛyi wɔtu ahomɔne nson wɔtu ahomɔne nson saa 7 demons no ɔpem firi ne mu ɛna fam nti mmanim binom ayɛ possess saa nso na mmarima binom nso so yɛ bɛmmɔsam wabene saa ɛtitim nnipa bebree mu nokwasɛm ɛri sɛ Kristo atutu saa wei afiri yɛ mu na yɛba Kristo mu na ɔde adom no bi aso yɛ so a akristofoɔ a yɛahyia mu mommyɛmu yɛni na hɔ mfa mpabɔ nni agorɔ yes mfa mpabɔ nni agorɔ na hwɛ ho so yie na ogoro ho na ogyagya wo pɛ ɔbɛmu ahwe ase yɛnkɔ verse mate ɛne Yohana ɔba bi so yɛfɛ Yohana Herode fie pani Herode fie pani kusa yere ɛyɛ asɛm o ahemfo yere no nyinaa ka ho ɔhena ne yerɛ bɛɛfo wɔdare Yohana ɛdinfua sɔfo a wɔyerɛ bɛɛfo ɛne asɛm ato hallelujah amen yɛnkɔe ɛne Susana ɛne foforɔ bebree a wɔka wɔ ho na kyɛ sɛ ne ɔmo dɔɔso ɛna Kristo tutuu na ɔmo ho hia na ɔnom ho hia ɛma Kristo ɔdɔfo a wɔhwɛ no ho hia ma Awurade nti adeɛ biara ɛyɛ gyegyew ɛma ɛwo so sɛ kɔhwe ase no sesa wadwene George aseɛ sɛ wo sesa wadwene a sɛdeɛ Kristo di ne tumi bɔɔ nnipa bi ho bae kura wo mu adeɛ nyina mu no ɔbɛbɔ ho bae na sɛ wohu bi a ɛnyɛ nso wɔ nkyɛe a Kristo tumi kɔ na bɛtumi to aseɛ ɛne sɛ ɔbɛgye deɛ di ka Kristo adie na wasakyerɛ wadwe na wode ho ama Awurade ɛnyɛ baabi asɛ Sɔkɔba Wood Village Difo Church International ɔsɔfo odifo Jacob Bɛkyi ne adifo ne adwumefo ha yɛde bɛto mpabom ama wadew gyeme so amen enti aberɛ a Kristo tutu ahomɔne wei firi ɔmo mu no Yesu Kristo ɛbɛyi ne ho adi akyerɛ asuafoɔ no saa maa no baako ɛna Kristo yi ne ho adi kyerɛ ɛne Mary Magdalene wokan Matthew chapter 18 verse number Mark 16:9 wokan wɔ hɔ ebere nti yɛbɛpo ano no Mark 16:9 ahomɔne ne firi no mu no wankɔbɔ brabɔ ne bio power so ɔte aseɛ maba Kristo mo kyerɛ me nti ɛneɛ ma me nsa nkɔ kane abrabɔ nim wahwe ase wɔma kwan sɛ ahombɔne ɛmɛtaki control on your life nti ebinom mesrɛ mo mɛma binom hwɛ yie ana wamma Satan kwae sɛ ɔmɛdɛ hene ɛwɔ nipa biam nyɛ saa pɛ onima bebree ɛbɛsɛe nhyɛ nka ɔba adeɛ din amen yɛwɔ ɛnyɛma bi wɔ hɔ a ɛne na gyigyi nipa ɛma nipa tumi kɔhwe aseɛ yɛnhwɛ no ho asɛm ne yɛmfa nsi Matthew chapter 18 verse number 8 deɛ ɛyɛ no sɛ ɔgyina hɔ no ɔnhwɛ yie na wanhwe ase ɛdeɛ na bɛtuma mo ahwe aseɛ yɛnhwɛ no nso asɛm ne yɛmfa nsi kɔ Matthew chapter 18 yes verse number 6 8 verse number 8 na sɛ wɔn nsa anaa wɔn nan to suntudua a anaa de bɛfiri sɛ so aba verse 7 na Yesu ntudua tifi asɛm no wode ka 8 no a okay Matthew 18 verse number 8 na sɛ wɔn nsa anaa wɔn nan anaasɛ wɔn nan ato suntudua a yɛnka no baako wɔn nsa atu sintidua ɛsɛ ɛno na ɛgyegyew ɛmmoa mma wo ntimi ɛnyɛ Kristoni mapa wo nsa no ɛna ɛgyegyew woboɔ no ma ne nsa no wɔte Kristo mu ɔde bɔbɔ maato nsusomu ɔde miamia nsɔde asɛ ɛno no abɛyɛ osi ntidua ɛgyegyew sɛ sɛ ɛyɛ sɛ asɛ pɛda bi na ne ɔbaa no nkɔda ɛgyegyew wɔhwɛ yɛ abɛhwɛ ase oboɔ no ma ne nsa na kora wɔ wiase koraa no wɔn nsa haw wɔba Kristo correction bow wokɔpɛ deɛ
no huru no atwa no wiem so nti yo enti say o hwame wo se wana area wo se se wonsa hawa ana wonan wonsa hawa wonsa yemfa ma no afa yemfa ma no afa kro no wo ya sa wo hwe ya baby akeka kɔ no wato ahwiase mu awi kwase pa ade da dwom hwem tokɔ ade ni wu kura no so oba bɛbɔ koro no aba koro no ani wu oda se no fo obi timi kɔ ne boy ɛdɛ no akɔwia no fo no wode wanya bibi amfasɛ fo bia to bi da no kwase pa ɔfantere o koro no we de ehu atere yɛkɔyɛ oluma yie no aduane a yɛyɛ na me ma nipa na ɔyɛ aduane yɛ special hyetɔ paa sɛ ɛneɛ miama heda deɛ bɛfie abɛyɛ ma de ɛma yɛ no ɔmo ɔdam hɔ me sister ɛne me nua maa no ma yɛwɔ dam hɔ yɛde hyetɔ akɔ akɔsi ɛdan bi ɛne maa na ɛwɔ hɔ me nua nom na ɛwɔ hɔ mani ba mo so a ɛnyɛ sɛ yɛyɛ na wie o yɛ nyina wɔ dam hɔ yɛ fa ha yɛ wura yɛ twi nkwe sɛ mani ba mo so na hyetɔ no obi afa hyetɔ kama bi owudi fɔ ne dɛ ne nsa wa obi afa hyetɔ no woyɛ baba nti ade a ɛbɛtumi ama wahwe aseɛ no dedi kae ɛyɛ wɔ nsa hwɛ sɛ wɔmfa wɔ nsa nkɔyɛ ade a ɛnyɛ ɛmfa nkɔbɔ korɔ no ɛmfa nkɔbɔ wɔ bi maame ne ba yɛ ade a wɔntumi hyɛ no ne akora no mu tuu wɔ nsa no bɛtumi ama wakɔ gyem yɛde ntensoa baa na ɛte akwadaa yɛsɛ afa abaa ɛnyɛ wɔ nsa so tumi wɔ nipa nsɛm mu nipa nsɛm bɛrima ɔma ne nsa so a ne yera som tɔɔ ɔbaa ɔma ne nsa so a ne kuna som tɔɔ sɛ woyɛ saa a wosi nhyira bi kwae nti na twerɛ no kaa sɛ yɛma nsa a ɛho teɛ so nti woyɛyɛ saa nneɛma no nyina nsa a ho teɛ no ɛnyɛ no nyinaa sɛ wode akɔbɔ ɔbaa o anaa wode akɔbɔ ɛho ahoni so wode aseɛ nsa no ɛsɛ sɛ ɔma ho te fa nkɔbɔ korɔ no mfa nkɔyɛ yɛ nneɛma bi kɔfingafinga maa so wode aseɛ yɛgye do atwɔkɔ verse 8 na sɛ wo nsa anaa wo nan anaasɛ wɔ nan ɛnan nso wɔ bɔne a ɛyɔ ɔsɛ ɔkan Proverbs chapter 16 6:16 wɔ ba wɔse nan yɛ tu mirika kɔyɛ bɔne so nti wo nan no hwɛ hunu sɛ ɔmfa nkɔ baabi ani kɔ asɛ korɔ deɛ ka abosomfie yɛtɔ so mmienu ewiase ne gye bea fedifoɔ tenabea sɛdeɛ Psalm 1 no kan ntutu na nkɔ hɔ nkɔtena wadamfo fie nkɔdi nkɔnkɔnsa ka nkurɔfoɔ wɔ nsɛm so ɔde aseɛ saa weinom nyinaa yɛ nneɛma a ɛtim ma nnipa hwe ase yɛnte do atɔkɔ sɛ wo nsa na wo nan to sontodua twa na to firi ho twene na yɛma wo sɛ wode nansin anaa nsasiri ɛbɛkɔ nkam ɛsene sɛ wowɔ ɛnsa mmienu halleluya amen ɛnyɛ sɛ wode sika ɛkɔto ama odiifoɔ abɛtwa wo kyerɛ sɛ bɔ ho ban ɛda hɔ a ɛnkɔfa yɛsɛ akɔkɔ da ntɛm ɔmfa ka ɛno ani so ɔte aseɛ yɛntie do atwɔkɔe wɔse na ɛyɛma wo sɛ wode nansini ɛnsasi anaa ɛnsasini nti deɛ wɔbɛka sɛ woagyi mi wode fa wogyi mi tena bɛɛ kɔkɔ sɛ kyi ɔsɛ wɔde ne kwa sɛ bɛnyi nkyɛ gyimi no ntare wo ho pɛrefoɔ koraa sɛ ɛnwa wo hunu nso hwɛ a ɔdane tope deɛ ma nkurɔfoɔ nkeka deɛ ɔmu pɛ bia so ɔte aseɛ obi agya briefcase wɔ ne bag driver wofa yɛ bie ma dollars series wode bɛkɔ ana bankɔ
the whole day so what chicken you when you gabre ani asam no sesi ko oya mo wo so kwa sare ai kwa sare hana kiso sumo hana kiso sumo wo obi aba horo ka wo bo nsuo ai na wallet akam eno claim say free toy is over ndai ai ibi ko mo de check up na se scano o mo de check up na so ibi to me da se wan hwe na mansa ko jejew ai na ko fa se kinkire asamoto hallelujah amen yangwai anto asoro yampon ayema wo se wodi na isiri anansa sini ko ebe kwankwamu sire se bo ensam yenu koi ana enamienu na odo bekonta wo jem na se woni tu suntudua se woni tu sintudua tu eni wa kono last me ye message be say boni enipa ye nyina yeni na kofa ba sana tie koso ani no yeni etu suntudua papa bema bi ene be bre akodi oba bi achi a nani ai obefiri na yire achi a nani oba bi kwakotale obi kunu ho a nani be o chese nani be bre obi bi a nani eni die masa ha nipa wa mo ho ba ya asema be twen abro ai yo tete mo se apam na de mani apam so just say sentina job cars ai anu wani se wan hu ani kosua yi a sama de ba and obi be masturbation nyina ni nani ya wan ko de ofo so a ebe be na dwene ai so just say e ma na dwene ai sa nti ani etu suntudua eye how kese e do how brain papa so just say hwen san sa advertise de si koi de ai hu ti fifiri advert bi ho no Guinness de no mu hwia na na fifiri bi na ho brade na wa kai bre bi a wonya bi pa wa yi ase we kipi eto ni kura wo na atere ne ne dwene na to sa na hwesa ti asori ni bia yi kura ye amako kura me pe ba ko mfam minimum na say we dey say enye lie bia me bu sem 425 no sem wani hwete hallelujah amen it was wani area be wani tu suntudua so wani tu suntudua enti e bia na wo hwe wo say on the topic ne say de eni so ogina wo hwe no ahwiase de bia no wani na echechew sai wani eno ko suntudua zo do be me bo on man ani bo ba so a brade odimi nyina ni ai bi se da odimi hwe ba na sa mo ba no so hwe no ai bi ko na ko se gatem no de ka akopem ai obi timi ko sa kejeti ai emema pem mema de mo bia hwe ase oba pem ni se a wa hwe de enye crash so just here obi kura timi twam sa no bi me bu sem 425 yes wasim wani hwete ma wani hwete na ma wani su atata ne ntini nhwe wani hallelujah amen wani so atata nya de be ntini nhwe wani na je se emo prego emu ani nhwe wani se buru ni ba ohe ya no asa ko hebi ai o se ko fe okristo ni be ma utimi hwete wantimi ohe ya no ko hebi obi timi ekohia wo ba bi hwe oba na isa no asa akotwa no brade onwan asa bi sinechi sano pejire osan okopere number age ai ene de esi ndi abu abu bone Ghana ha ai odi fonye yo es bu adore bone no kwasam pa enti awurade asem tuafo se ye moye ni humbai sanity eni timi twetwe nsamba sa obi ene bebiru obi ka ai nani mobile phone nani obi shatade bi mpaboa bi ai nani na kofa akona bre e ba pene ne sane kwan bi on so be fa so obenya bibia so faso obehwe ase yes hallelujah amen e bere we kotan na bone mpon verse 9 so wani tu suntudua this one tu suntudua tu na tu furu hotene na to twene na yema wo se ye dia ni kro abeko enkwamu yangoy sene se wodi ani mienu abeko ogyam hallelujah amen enti se eniama ya bobo su yi eni abraba ya bon se ya nhwe ye ni ahwe ase wo mu a wan hwe ye betime lidiu edo akobo nsam jimpa because onipa wi ase anye wo mu nyina ene timi sa asori bi
bia na wutira nko yeye hani asem no bia na wutira nko yeye na wontima ansa mpagya bi na de se ko obi e Kristo ni pa so na wawe nsa sa ewu eya de e wo ho pa isi de bia enti anto wo no e manento sanete tina benefo se ye ma aboa ka wi ansa ne akyekira ene nan kabrechire fo asuni mfaso nti wo no di ka boba yansa bambo ne sei fa Kristo asem nante sanete tina Kristo ntirechire manya wunya nsafo pia soldiers here ye brebre na one boko etena urade fie ede ye Kristo adwuma de bi obobo ho bai asem so nto da urade nhyai adomti amen bompa emia osoro ni asase wa nhyira nka wodi amen ede wase mpempen so adum ko abeduru unam yeso abehwi asem no sede nsu to ensan kwaje safo asase wi ama na duane no sa no wase mfiri esoro to fom a enkwaje se na adwuma wi asem no me na adwuma asem tie mu nsankyene ho Nyankopon ma ne nso yeso nti nsankyene na di enye ho amen yada ma se yene amote yenkai yewu Kumasi Sokoba Wood Village a True Faith Church International evangelist team na wote yenkai ochina Kristo ya aduma eyukuara mukuara yempa boda ewa ha osofo difo Jacob eche oni asofo mpani nyina ehia yede oman nyina ekonanim ewo mpa bofam di baabi a hwe me firi bia no wo Ghana hanko ade a bomoden na Kristo ya aduma ochina obetima bampa abo afi so ifiara bia watch night no dunia hyase na ya toampa abo no so na dwono meme danso na ya soro ni asoro bia kwa be kanfo no kwari giri asoro edema brani nsum Kristo nya nkwaje afi oba asoro no so a obeti nyame asem onkonkro so befa na difo so aye ho adwuma ama oho ate ama bibia kama and the message de ba na say hweye ana wan hwiase wan hwiase de no so gina wono hweye no wan hwiase yewo Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction Kumasi Sokoba Wood Village no o betima faka wo can say railway police station adum railway police station adum hona trotro no ebisi oko prisons wa wato ho atwene oko prisons wa wato ho atwene railway police station wa adum na wa furubi anoga junction honso trotro no biso total police station honso ubenya ka na bi enti ope ye kira kwa ya ho ne wo ye number obe fredi aba no 0240 81 97 56 0240 98 51 96 okomi ba yo ho a me number no esa da ho esa WhatsApp line emu ba bia obetimi afa obedu junction so pe anafro car na wafre na ya mau direction na waba bomode na bra na yensuma urade na Onyankopon so be hira bebre dwumadi a ye die be ba cho bebre eye de bia edisafe no abadwane me anye na nko a ebi afe no wawuram wanyo ne ntem salvation our dwumadi de bia e ba life no so Ghana time ebra abo 8 PM 8 PM ya monyeje won hwe adwuma na ye kola semu jomo boni kumana 8 PM Sokoba Wood Village True Faith Church International Bola Junction so na mo ye adwuma enti be kakra na mo nyina mo nya ba bi agina adwuma za na ye mo kwasam maseli anze de bi am ka jo ka ba bro sa 4 years ya brase na akwa da so under training nti wudi agora asembeto hallelujah amen enti no debia na ebia fe no abadwane ya nyame adma wo kina e kina Sunday